Okomfa noche mekai emrebia ye ofi na komfa noche ka kire yense yenkohwe isutade bi mu na aho bi abesue yen ye koye oba ne bema for your mamunyina kwaba yede mbenya nsapo kasa mfanyini so nyansapo na waje so amaye se yesane no madwemba ekwa so yaka deda se da bia na yehia se ya ye ne wo mu nimde na sabe wo mutimu bobewu ene di nkomo dande nananom akyekyere nyansapo kwa so no wo moboaye mi yesane no madwemba ekwa so na yede emmamo ebre di kan ni ene nyansapo ye ne awukugwa ehene ebedi enkomo ewo ye nyansapo iso na ye besre na nani die ni ambrasem no waboaye na ensem bia ya kyekye nyansapo kwa so no waboaye na ye sane no badwemba kwa so nti wadama ententema yenko na sebe sade na nanom kan obi nsitro do mfa matoa yenko bisa ehini lidin na afi yento so emfa emamo nana wadawo mani die ni ambrasem ma wakwa aba nyansapo so ya eja na apomoti sei me ho ye pa awuku gwahene men tankai se metahia no dwumedi ase ene be yebre dikan nana wadawo ma edin ni nyina de sei me de opese kunadu ametosumienu wadawo ma se sisu bio mame opese kunadu ametosumienu nana opese kunadu a otosumienu mpacho se menya din ni ane pepepe opese ne kire sei ni nana opese no ase ne se opese oye bibia opese oye bibia usi wadwen se oye bibia opese no etimiye adekon aha na ese me wo opese me pese me ye bibi nyesa oh okay enti opese kunadu a wotoso mienu ukugwa hene man hene na menini ebedi enkom no osaber maka ho osaber ma osepe opese kunadu osaber ma opese kunadu disie aha but we hu dia na eno ano no adentina na wada ma disie oh se akoko time no atwam enti se menyo sel belima biem okay na se eye okon abodini a wunya no wokon mu ane pepepe ane na wada ma yenhya ase mfemfiro eye kon ban mu ene ma wunya asa abodin no eno die atwam nti medisie kakra ha ndaache meka wasem konfo enijeda ene ye enijeda na sanka memma obia frisha pa se dey frisha pa ena eni afese no na bibia ekoso na bibia etumpon se de epe no enti ene abusia yenko ne yenhya ase mote dada se yeka awukugwa edin ba ko aya ne ta pie pa yo biri konfo anoche se eho enna sabie kroto ne frumahye na yeni nkomo kakra na wadaroma saa netie obiri konfo anoche awukugwa ena ne frumahye pepepe sa pepepe kakakra ekire de na yeka okonfo anoche a ewo awukugwa mamu a obetimi aka de akire me ne marefo okonfo anoche mekai emrebia ye ofi na konfo anoche ka kire yense yenkohwe isutade bi mu na aho bi abesue yen ye koye oba ne bema na bayere edomo ho ena akokokoko edomo ho eno ne ade a ye ditwumpa se sankrofo no enyiye ebewoye ema omase adore ewe kropon ye kuro kese a ya kyekere no omna omye asenefo no eno ana meka ni dikan na ebie ade ba akoso de akere ya enyansapo ene wesane ne madwemba kwa so mu wode akere nana samete ase na metini ya ebebo mama ne se monya ahoho ana ahoho ye ne mokoye no wo se bayere ne den bayere eni akokokoko ena nipa mienu oba ne bema na no kire sei aso odi nipa aba enti ese yeso mumu ahoho abesoe yen sa no kan yo se ahoho bi abesoe yen odi bayere ka omo ho na odi akokokoko eka omo ho na onim se de ase eche so bi ba wonchen a ma na duane na omo aboabo omo ho preko ansa na omo ba enti na aduane no
omre enkopa aduane biem omre enkopa nam biem nti nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ saada no ɛno no obi konfa no nsɛnkyerɛnne ni bi ɛna ɔpɛsɛ konadu a otoso mienu na adan di akyɛ we ni de mekura mente da nti be di kan a na daroma yate afi ne hɔ ti yaduru hɔ de ne ɛwɔ wukugwa de ne wɔ sɛ yɛ pia nana ne yɛte bebre nana ɛnɛ so obi ba wukugwa ɛde ne edi adanse sɛ wɔ ba konfa no kyikuru nneɛma bebre ne di kan efifa besi kofo duane ne postam nyina obiye nim sɛ anɔkye efie wukugwa nti oba wukugwa obi abɛka sɛ wokɔ anɔkye krom nneɛma bebre ne di adanse nti yaduru anɔkye krom no ɛnɛ ahyɛnsodie bi wɔ hɔ a ɛde san sɛ woba me krom gya akye sɛ ya ɛbo bi esi wɔ no ma obi konfa anɔkye ɛna ɔba hɔ a wɔde ne nsa ɛna etu yɛ ɛyɛ ɔware ɛda so ɛwɔ hɔ no ma me ne wo kasɛ nti yɛba wukugwa yi ɛde bi ne yɛbɛhu bi anɔkye edua ɛbo saa na ɛyɛ ɔwarebo nti ɛne wɔ hɔ ɛna first no na abe a ɔde ne nan abobɔ ho a yɛsi hɔ ɔde ɛfo yɛ te sɛ abewe ɛwɔ hɔ akobia ɛna sesei no abe nabu nti wagye ban ɛwɔ ne nneɛma a ɔyɛ ne ho nti saa nneɛma ni nyinaa wɔ hɔ manya ne nte sɛ ebesi ne baabi a na obi konfa no kye nso te ɛwɔ wukugwa hɔ no ne dan a na wɔtim ɛne nneɛma bi a na ka ho ɛno nso da so hɔ ɛno korɛ saa ne wɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ oba yɛsi ne foforɔ anaasɛ yɛyɛ ne foforɔ nti ebia dandada no ɛna ɛho bi ba baabi a ɔhyɛ na ɔkɔm a ne nneɛma ɛwɔ hɔ ne deɛ yɛn sesan mu ne nyinaa yɛ dandada na anɔtedan na ɛna ɛwɔ hɔ a yɛba sisi ɛbɛba bɛhu saa anɔtedan no na anɔtedan deɛ wonkom ba wobɛhu wodi w'ani bɛhu ba wo nan sa eke na yɛde ani bɛhu but yɛnya kwan nwura dan no mu ne akɔhwɛ ade ntira na wada ma sɛ waa wonim nananom dan yɛnkom basabasa nti gye sɛ obi a oyi apayɛ ɛwɔ nneɛma no so na ɔkɔ hɔ nana konfa no kye wukugwa sɛde wakyerɛ natenayɛ ɛne ɛda so ɛwɔ hɔ no mu so ɛhɔ no ɛyɛ ahɔhɔyɛ memkan sɛ tourist attraction na nkurɔfoɔ ba hɔ a wɔn mo ɛbɛhwɛ ɛwɔ wukugwa hɔ no mu anaasɛ sɛ nda bia schoolfoɔ titiriw ɛna aborɔfo ɛtumi ba hɔ ɛbɛhwɛ nneɛma ni nyinaa wɔ hɔ nti ɔmbɛhwɛ yɛwɔ konfa no kye asefoɔ bi a wɔn da so wɔ hɔ nɛ bebree wɔ hɔ efie hɔ kɔ hɔ koraa ebi wɔ hɔ ɛna mekaeɛ no ebi wɔ kuropɔn ebi wɔ mmeammea bebree kakra na ɛka wɔ fie no so ɔmohwɛ fie no so ɛdin anɔkye no nkurɔfoɔ akyerɛ mu binom sɛ sɛ nzema kasa wɔ binom sɛ ɛyɛ dan yi o na wada ma ɛnkyerɛ mu bi wɔ hɔ ɛyɛ anɔkye maame no na ne kun ɛde anɔ nti ɔse anɔ na ɔyɛ nsɛnkyerɛnne nketenkete ne mmɔfra mu na ɔse anɔ bɛhwɛ anɔ hwɛ kyerepɔn kasa nti ɛnyɛ nzeba kasa anɔkye no ɛyɛ kyerepɔnfoɔ kasa anɔkye anɔkye na yɛ sɛ anɔhwɛ anɔkye aha hwade a ɔba ne yɛ ɛsɛ obi yɛ biribi na wopɛ sɛ woma nnipa bɔni bɛka sɛ wodɔ no attention ama wahwɛ deɛ ɛkɔ soɔ no no nana wada ma awukugwa aka kasa bɛya yɛka kyerepɔn kasa kyerepɔn kasa aha ebe be kasa akuapem kasa be soro kyerepɔn kasa ɛna so akuapem kasa yɛ nti kyerepɔnfoɔ ka nana sɛ mene na ɛsɛ nana no ɛwɔ kyerepɔn mu ɛna kɔmfoɔ nso mo ka ne sɛ ɛnde saa kɔmfoɔ saa okay na ɛsɛ mo kasa ne bi wɔ no ma ɛne asante twi no asante ne nzeba ne egbe kasa no efrafra na marefo de akiri na mpacho wada wumo abakɔsema yatie na ebi kyerɛ mu a obiri kɔmfoɔ no kyekra ɛware na ne yira ɔware ye no duru ba bi ma ebi emu baako ɛna ɔde de n'akyi wadeɛ ɛde ka no a ɛma obiri kɔmfoɔ firi no kora bɛ ne wɔ saa asɛm bi da anɔkye wanware da na ɔbaa bi na ɔyɛ aduane ma no na amanfoɔ sɛ wiase sɛ akyɛ sɛdeɛ ɛgye bribe yi
ɛbaa so akyɛ na nkrɔfoɔ ɛbraibo no woman na ɔde aduane ma no na ɔde akyiwade ɛka no okay na sɛ ɛnyɛ no kora da sɛ yɛ ne yere mom ɛnyɛ no kora da ɛnyɛ no kora n'akyi kora obi baa sɛ ɔyɛ anɔse na ɔyɛ hye saa ɔde ne ho kɔn ba pɛ ɔno wuyɛ instantly so ɛho aha sɛdeɛ Samson ɛbaayɛ ɛwɔ Bible mu a Dalala ɛdaadaa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna wei nso afei ebinom nso kora keka sɛ woba asantema mu hanom a na ade wani ekyire mu ɛwɔ kɔmfa nɔkye a afena esi wa yɛ nim sɛ ɛno obi kɔmfa nɔkye ɛna abakwasɛm kyi mu a wɔde si hɔ no ɛno yɛ afena mpo a enipa bi ɛde twa obi kɔmfo anɔkye eti ɛno kora bi no ɛnyɛ no kora menim ha deɛ menim ha abakwasɛm deɛ but ɛnyɛ no kora kora da ansɛm na ɛno nso ɛtɔ da ne binom keka ne yɛtete no kora bi anim nam frama mu kɛkɛ no kora bi anim sɛ nɛ ɛna meti ha yi obi betumi aka sɛ nana kora yɛ sei ɛnso na mete ha na mete Kumase ha ɛnso betumi aka sɛ mewɔ akugwa na mayɛ bibi sei no kora bi anim na ne twa ka bɛn ne da awukugwa ɛne asanteman ɛntɛm yɛ namfo na asanteman ɛyɛ die efi kɔmfa nɔkye ɛno a na meka ne aka no ɛwɔ akyire menka bi mu ye guso a ye pese ye pusu na ye sese bi guso bi roto u pusu nunum na wote na posase ya na ya wote ne pampan ye pese ye pusu na obma ye kakra esane mu a na wada man ka betimi a wai kakra bi e de a kire ya enkita wudi edam ne asantime titiriu entam enne kura titiriu amoa be pie mu a hei bi ye so kakra eno nti na ene maba no onim se yehi a eche mene otumfo say tutu na daroma yehi a eche na politics e wa hini num eno nti na maba no nti me ne di nkomo wi a mama osrate nese yakoye we se bi eku ya me nkasa bium esi a me nkasa bium nti me ne di nkomo wi a mama osrate nyansa pokora yetira yeye se yenya akwanya nana yenya ne kakra kopem se one de otu okuruwi okrawe ne obrawe ngoma so opem so otumfo se tutu bedi nkobo bewie no wo se won kasa biem yenso ye mpese ye be ha nana na yendi ani die ne ebu se fata de mema no tie di besie ya na osaberema opese kunadu otoso bienu ewukugwa eman hene ye ne nkomo no na somfo a enna hemfa na trankonwa woro mu efira wukugwa memu beka asantema ho nne enkomo anyansa poka kra yenya wasane na madwemba mu de aman no yemfa ni de ne ebu ese fata mfa ma ye hene na ye ntwa so tiawa wo wie na one ode oti okruwie ne okrawie ne obrawe ngoma so wie ne enya ne biemu a ye besa apusu no na se bi wo ho no aka akira na daroma ni de ne obrase bode atodwade amam nana ye dase nso me damase ya mamu nyina mmo ene hwe ya no agye ahenewa medin ene abusuapani owusu aduomi tv ni nyansapo kasa mfonyini subscribe na share na like se onyo ya medamase abusuafo na sede ye de eto monim no sapepepe ena akwakowie no fi champion mienu ni aduonu nan ohene atena etwa to wo saa afimu kopum se bi ran fi champion mienu ene aduonu num no ene nyansapo nkomo ye de to monim edi kan na yabo nkomo na ye de eba awieye ye mamu nyina mo ne hwe won subscribe ya wadaroma bomoden na subscribe fama yen na share ya no like na de wadwen chenso e de ato ase se ye menhia ani ahemfie ho nsam de a ene ne besa ahia o fi champion mienu ene aduonu num ye mamu nyina mo ene hwe a wagye ahene wa edi ne abusuapani owusu aduomi abusuafo sa pepepe ena etie santehene otumfo oseitu otoso mienu Dr. Raise the Power 2 afei ena waman muso banye nso aman muso de adwumadie ni nyina aba awieye ene obi a woso chia ne bia no feku awodo ni nyina bobodi maako ama obia aba abechia ne nsem efiri se COVID-19 ebaaye no ensem ntiamu no nseda anye bebre sa aka nne a chese aye akono yie ba wasori obesa akọ ama ahemfo a wonmo eda so te ase anasa womote wonmo akonwam no wachia obia ansa na ohene apue se de mu hunu no na afi edwumadie no aba na wie ye pepepe
ye dey kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sɔfo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame